mpaeɛ no so frɛ Awurade Nyankopɔn na agya bɛtie wo ne ɔma wo haw ɛnyɛ kwada so frɛ no na ɔbɛgye wo so ɛdeɛ haw ɛna da wo so ahintaw na wotwere apɔ Nyankopɔn wode bɛkɔ n'anim a ɔnyɛ ma wo ɔbɛma wo su ayɛ wo sɔreɛ nea w'ani nna so wo nsa bɛka twere mpo Nyankopɔn ɔyɛ n'adeɛ biara ɔyɛ ne wɔ ne bere mu sɛ wosugu no so na onyam fii wo a na ɛnkyerɛ sɛ ne yɛ afro wo ne nea ɛyɛ na ɔbɛyɛ ama wo yɛde Yosef kɔto afiase na ɔfiri kuro no na ɔni anidasoɔ nanso mmerɛ na ɔda afiase no na ɔsugu ɔtwere apɔ Nyankopɔn so na Awurade ani ne hwambɔda ɔyi ne firi afiase na ɔbɛyɛ ne prime minister ɛwɔ Misraim. Hallelujah. Mmerɛ a yɛwo David na ɔno ara ne papa ahyɛ mmara ɛwɔ kuro no a ɔmo wɔ mu sɛ ɔmo wo firi a ɔmo nku no nanso ɔnam adom a na Awurade Nyankopɔn ɛwɔ David so nti no na ɔne ne ɔde ne ɛba bɛyɛ enti ɔde ne pii Jesse abusua mu na ɔwɔ ne no sɛ ma nku no fa ne kɔto sɔre so ɛha wɔ wo namu no ɔyɛ otwere apɔ Nyankopɔn watamfoɔ ɛntimi ɛnku da na ɔda wo mu adi kyerɛ watamfoɔ na prɛ ne duru a ɔbɛma wo so Daddy Bernard Kwabra ɛyɛ mmerɛ why not in the house? At 12 ready, Nyankopɔn so I was no goodness away every one. Already in any toe, Obekayo, and over everyone. No be shedding one you when you know what I'm phoning. I'm one of most to be was still trust you. Hey, I'm ready, Minya memre no emre onro amisua Woninia opek ena yama o ewa breni mu na watamfo behunu besi wonti aziwa breni mu enyama mu ane entrese wonyame ne ya free wa bria ya free David wani haune mu Ansu Awurade no afono ne wakafa ne ho ba mu a Yesifu adida so no a oba besu a papa bi enti wa ha no a onamu ne Nyankopɔn ni wa brena onyi ne ni dawa onyanru ane ntrese ne free wo ayemre mesine yemro che enyere ya mizi ebebe mu emawa mu mentinizu ini are wo already anim wonyame mre no mre kwa si ini are wo etinizu ewe already anim wa no Nyankopɔn mre no nemra ni mre ba se wo she Yosefu ani monyam Emana busiani hunua Ewa muwa muye yabre hunua Sana radibe ya mawa Yeye yafta Efre busiana no demunua Nasu ampaba wasoro enizuwa Oye nkuni livu Inti kwabne Me mama ba mumuni ya mihurono Nani ya mitienua Eye mrek Sine emre mami Nye cha Simi shura no die beba mu Inti madam fuwa Emre ne nuru ye Oh Say Yosef Abusi ya no Esi wenti asya David is to be your hina Yafta
Tamfunu ane kwa viwene churi kwa ya Mempre me huwa bremu Minya memre ne mre no